Ashanti Regional Chairman for the NDC. Chairman, edin a ɔmanfoɔ de paw wo ne silent operator. Wɔn kasa nso ɔbɛyɛ adwuma. Aduro bi anka dɛm. Chairman, good morning. Good morning, Munia. Hey, ɛnɛ o fans nyɛ asɛm ketewa o, chairman. Na me video no sɛ na metɛ hɔ o, deɛ ɛkɔ so nyinaa na me nso so me camera sɛ wɔ hɔ a na me nso mefa video saa ne adeɛ a ae wo yam ahyew. Ma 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 me nso makyerɛw sɛ duro bi anka dɛm. Chairman, na ɛsɛ wɔayɛ adwuma paa na adeɛ wei deɛ firi wɔn ankasa wo deɛ mu na silent operator ɛyi ɔnkasa nso ɔbɛyɛ adwuma no nyinaa. Chairman, how do you respond to saa deɛ sɛ ɛsɛ sɛ wo na wo control nneɛma na appointment ɛbɛ nyinaa kora firi chairman Nana Kwasi bɔtɔ mu na ɛba? Nea edi kan, yɛmfa aseda ma Onyankopɔn wɔ mpɛnpɛnso a ɔde yɛn abedu, na yɛmfa anidie ne obuo mma deɛ anidie ne obuo sɛ no. Anɔpa yi, mebu me mu ase atia ekuo a yɛn nyinaa yɛ Nana Otumfoɔ sɛ Tutu Ababio a ɔtɔ so mmienu, na yɛde anigye ne aseda tia the President of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama. Yɛbɛgyina Asante nyinaa ananmu na yɛada no ase wɔ animuonyam hyɛ a ɔde ahyɛ Asante a wayi onipa sɛ ɔmmɛdi w'anim as Regional Minister. Yɛni sɔ, yɛda no ase. Na yɛda no ase no, na yɛresan asrɛ no sɛ ebi nsan mmra bio. Nokorɛ, ɛno a edin no baeɛ no, obiara akoma ayɛ dɛn atɔ ne yam. Enti deɛ yɛbɛka ne sɛ, yɛde aseda a ɛmu yɛ duru megyina Ashanti Region NDC foɔ ananmu ne Asanteman nyinaa ananmu because yɛn nua Doctor Frank Amoako Ahene ɔrebɛyɛ Regional Minister ama Ashanti, ɔmmɛyɛ Regional Minister ɛmma NDC nti yɛgyina mo fidie so na me nua kumaa no mama ne tiri nkwa na yɛaka akyerɛ no sɛ ne dwumadi a ɔbɛdi no yɛn nyinaa yɛde yɛn ahoɔden, yɛn nyansa, yɛn biribiara a yɛbɛtumi de atae n'akyi na watumi ayɛ adwuma wɔ Asante ma Asante asan afa ne ntoma pa afira no, megyina yɛn nyinaa yɛn ananmu ama no assurance na masan asrɛ yɛn nuanom a na sɛbi obiara ɛɛpɛ but ankɔyɛ ɔmo no, ɔmo nso mfa ɔmo ahoɔden ntae sɛ Asante no ayɛ yie na ɛkɔ n'anim a obiara so akoma ɛbɛtɔ ne yam. But chairman, one thing, mpakyɛw na why Frank Amoakohene? Ano menim sɛ ɛyɛ dɛn a mo mpanimfoɔ yɛbɛ consult mo because nyɛ adeɛ sɛ mampanin John Dramani Mahama bɛyɛ appointment abere a ɔnconsult mo ma hu sɛ mo deɛ mo hwehwɛ qualities a mo hwehwɛ from a regional minister no mo nso so because mo na mo yɛ adwuma wɔ ha, chairman, and I know sɛ adwuma a wayɛ as a regional chairman no, you would definitely want someone a ɔba bɛboa na mo nso so mo adwuma a moayɛ moatumi asustain ni. Ɛdeɛn na Dr Frank Amoakohene ɛwɔ a ɛmaa no ɛtumi nya akwanya go through hwɛ the list a ne yɛ no ne yɛ tete bi a nipa a yɛte wɔn din na wɔn dɔɔso paa na ɛbɛyɛ Dr Frank Amoakohene? Me nua, ɛne sɛ president ɛne obi a ɔma appointment. Obiara a ɔpɛ bibiara no, wɔn nyinaa ɛsɛ ɛfata. Na woyɛ dɛn a baako ana yɛde bɛma no. Me nua kumaa no, me ne no ayɛ adwuma akyɛ. Ɔbrɛ ne ho ase, ɔbu adeɛ. Ɔyɛ team player. Onim akwadaa, onim mpanin. Ɔyɛ strict ɛwɔ n'adwuma a ɔreyɛ ho. Nti sɛ president abɔ ne din sɛ ɔmmɛsom Asante a, deɛ mɛka kyerɛ Asante Region sɛ yɛnya adeɛ. Ɔyɛ youth, youthfoɔ nyinaa nso nya adeɛ. Yɛde ne din no obuo bɛma obi biara a ɔsɛ ɛfata. But deɛ mɛka kyerɛ Asanteman sɛ Dr. Frank Amoako fit a ɔmma obi mma obi nka sɛ ne age nti obi bɛtumi ama no Eh, akɔ because anaasɛ amanfoɔ akɔba. amanfoɔ sɛ ɔyɛ too young. Ɔyɛ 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 fit. ɔyɛ too young to handle the region. And and deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ me me ne no ayɛ adwuma, menim deɛ ɔbɛtumi ayɛ dɛn ayɛ. President nyɛ mistake, President nyɛ mistake, President akoma da Ashanti region ho. Nti yɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa yɛmfa mpaebɔ ntae yɛn nua Regional Minister n'akyi, yɛmfa mpaeɛ ntae ɔno n'akyi na ɔde biribi foforɔ ɛbɛba Asante, that one I can assure the good people of Ashanti. I see. But chairman, one thing a atiefoɔ nso so yɛ sure sɛ obiara nso so twɛn ɛyɛ other appointment no. Ɛ ɛ ɛ minim mi deɛ, chairman deɛ, ebi a wompɛ sɛ ɔbɛka deɛ, abayɛ deɛ, some of us yɛnim sɛ ɛdɛn a regional chairman deɛ, yɛnyɛ appointment abere a yɛn yɛmfrɛ wo ne wo ni ho nkɔmmɔ sɛ, chairman, mo na moyɛ adwuma wɔ region ni mu, nti wei ni wei na ɛkɔ na mo nso mo adwene kyerɛ mo sɛn dabɛn. And President John Dramani Mahama appointment ɔbɛ ɔbɛyɛ deɛ aba ne deɛ ɛbɛba nyinaa, deɛ aba deɛ yɛhu dada, deɛ ɛɛba no, Ashanti Region, yɛn nso so yɛ position ɛyɛ sɛn ɛwɔ mu? Asin yɛnhwɛ anim sɛ Ashanti Region bɛnya appointment paa wɔ mampanin na amamuo mu going forward deɛ, yɛhwɛ anim because sɛ Nyame adom a na awɔtwe another list bɛsa aba. After this list, there's another list, ɛno nso ba. Yɛnhwɛ anim sɛ Ashanti Region adwuma a mayɛ ɛne deɛ region nso hwehwɛ from aban wei no, appointment bɛba. Me nua, mehu sɛ mpɛyi mada ase na meda ase no na mesan asrɛ bio. Menim sɛ the President of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama, ɔnyɛ Asante aboro. Appointment deɛ, yɛso bɛnya yɛso yɛso ne yɛdeɛ, nti deɛ mɛka sɛ obi anya abotrɛ na ɛnkyɛ ɛnoma pa egu akwan mu a ɛyɛ dɛ ɛɛba. Right, chairman, yɛbɛdo ase, but chairman, before sɛ ɔbɛkɔ no, there is still this issue na ano mene wodi saa nkɔmmɔ wei, but information koraa yɛnya ne sɛ wokɔ Atwoma kɔ Anwoma a yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no anɔpɛ, but ɔfo ase the member of parliament ne residence, manfo bi akɔbɔ awura hɔ a ɛsɛ ɔmo yɛ NDC foɔ, ɔmo sɛ ɔmo kɔhwehwɛ nneɛma bi from the office. Saa deɛ, chairman, I mean, president aka ho asɛm sɛ ɛnu kwan sɛ saa anammɔn na mmeranteɛ no tu no yɛsosɔ so na because kagye tia ɛna ɔbɛte ha ha. Chairman Bato wadawo maame, yɛhu sɛ anammɔn bɛn na mo tu to engage mmabunu no ɛwɔ saa nneɛma a ɛrekɔ so no ho? Me nua, yɛgu so ne ɔmo edi nkɔmmɔ na yɛnim sɛ nkakra nkakra asomdwe bɛden ɛbɛba sɛ yɛnkasa adeɛ nyɛ a na ɛsɛ so woyɛ bi. Me me believe sɛ obi ayɛ adeɛ a ɛnyɛ nso so wobɛyɛ bi. Ɛdeɛ meka no sɛ yɛn nso yɛn bi a yɛn nuanom NPP foɔ yɛ ne nyinaa wɔ kurom a na ɛtan koraa ɛkyɛn wei, but yɛtumi ne yɛ boys no di nkɔmmɔ doo sɛ baako mmienu bi ɛrekɔ ɛnenam mu, but ɛnte sɛ yɛn nuanom no deɛ no. But deɛ mɛka kyerɛ Asante sɛ yɛbɛhu sɛ basabasayɛ biara nyɛ den nsi na Asante asan afa ne ntoma pa efura. Chairman, meda ase. Mbato gyina so ma production no ni nkɔmmɔ. Chairman, gyina so ma yɛ na abusuafoɔ, the Ashanti Regional Chairman for the NDC, Chairman Augustus Andrews Nana Kwasi, ɛna yɛne no adi nkɔmmɔ no. Nti that is that. Mahu sɛ wɔde statement aba sɛ ɔda mampanin John Dramani Mahama ase. Mmeranteɛ no nso wɔyɛ silent operator. Silent operator. Ɔnkasa nso ɔbɛyɛ adwuma no. Ɛno ɛyɛ din a na ɔmɔde bɔ no. Frank Amoakohene, Dr Frank Amoakohene oni. That is him. Okay, sɛ ɔconteste Mampɔn as PC. That was That was in 2020. 2020. Yeah. Ɔconteste Mampɔn nti wokɔ Mampɔn sɛ a nti no obi bisa me sɛ, is it that sɛ woyɛ aware sɛ House of Chiefs ɔmo kɔɛ na Nana Mampɔn na no no to ka ho. Bia ebi ebi na mo ka gu na so sɛ na yɛwie yɛwie wɔ nana no nti no. Yes, n sɛ wohwɛ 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 ɛyɛ Mampɔn Amoakohene 2020 as parliamentary candidate for the NDC. Before 2024, na ɔna kuta the highest number of votes in terms of nominal figures. I mean, over 14,000. I translated to about 27%. Until ɛyɛ Yakubu Isifu ba 2024 no, de pagya mu kɔ 15,000, which and translated to about 35%. Amoakohene had the numbers for the NDC in the Mampong constituency. Very fine gentleman. And na me analysis on TV3, I said, say, it couldn't have been, I mean, any better person. The Dr. Frank Amoakohene. We, the likes of PV, Moton Chenya. Look, ade baako ɛna mehu. Ɔhene ba ne deɛ ne papa te ase. Yes. Ɔhene ba ɛne deɛ ne papa te aseɛ. And Sir John, let me say this. If you have grudges with Nana Kwesi, nnwom a ɛbɛboa paa yɛ Shatawale, forget it. Forget, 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 Telling forget you. it. And I think say that is how it's supposed to be. Ɛbi ɔse ɛyɛ mampanin. No, the make can say Nyɛ ɔno. Ɛsɛ ɛwɔ sɛ recommendation ba saa na ɔsɛ yɛ institution biara na ɔsɛ respect leader no. Right, meba maame nkɔ ama no so na meni saa nkɔmmɔ yi earlier na meka sɛ